Otumfuo achiame ahobrasiye ni die mu na me General Presbyterian Church of Ghana ene edum Ramseyer congregation a yedo won ahye yeyem ene dey na yebechia yewura ni edikan eye se ye ne yewura bebomu na yedi adaye ene dey ye tusumienu nanse yete se yewura utia ne na echi kakra nyame adom odina kwa abasumdwe mu tina Presbyterian Church of Ghana edum nso hye yeyem ye ba ne abema yewura kwa aba ne yetusumiensa new year bia ye ba yewura na ase ne bebom esori otwedi ampo nyankrompon afi yewura nkasa tutu ne nan mu mpaboa ene nabusua ene nananom aka nyina bebo de chidom eba Ramseyer asori dan mu adum emiye nyina be sori otwedi ampo nyankrompon tina esese yede asida sronko ebre yewura oba enye som nkuto no ne ye besom ye asori dan kase a ye sidie yewura di mu akoten pa oba ye nso oma ye boamu ade kese pa ye diguso ye dan no a nyame ncha de aka akrakra na awie tina no nso asida piesie ne ye de ebre yewura na eno achi sa dan a yewura dawroma waboa ye ame abeduru ba bia ye duru no enche kura bosome nson no se na fua be saduonu nsia ti ye pese ye wisagu mu asum na moma yewura te official invitation beba na ye pese sa da no afi efrimra Ramseyer bedi kroduem ha afi oha ne aduasa 130 years mua na Ramseyer asore no abedi kumase ya eno yewura edi mu akotene aboa ma ye gina ye na so abesi sabre ya ye bedi mfinshi oha ne aduasa that is ye ma yewura te akire ye de krata beba besi na krachefo so na wa ma yewura te na saada no anso se yewura adawroma pese moderator be pa edan ne ho ntoma de hye otwedi ampo nyankrompan no nyam na ne etwato ene se nyame yadomo a ke yewie bibia na mo be makwan ananka ya bom pai asere otwedi ampo nyankrompan ma yewura ye ba yenso ya ma ne sapan ye ba odwan pa otwedua ye de ibre yewura ne a etosumienu eye ensuo Salem mineral water ena kaduasa afe yekura ye hampa nso a ye de ebesom yewura na ne edi ho enso eye ensa obroni nsa snap pantu ensia ena afe ensa asort nso bebre ka ho ne ewie a so Otumfuo ma yekwan me efri ha na ye pese yekọ ye maame nso eye Otumfuo ho kani ni jade na ya siesie nema kakra ma no di anim na ye de akosom yewura ho kani enti delegation osofo da Presbyterian no Reverend Samuel Kwesi Eboa Presbyterian chairperson ena ye papa pani very Reverend Dr. Sam Prempe yewura nkasa de hye prekope papa Prempe nso da bia okan ho ena fe man tamyi twerefo pani Presbyterian clerk osofo Samuel edu Jemfin so ka ho ya maami Grace yewura adehye prekope onu na etua mission to the palace ano no so ka ho osofo Joseph Ajebo Achia mission to the palace ne otana chi a oye adwuma director for communication and social relations edum sofu pani so ayede won share yem se Presbytery Reverend Dr. Anochin Kansan so eka delegation no ho odne na safo mpanfo bebre eka ho ebrenti yentimi enyi won kire Otumfuo chiame ye ba ya na ya nante tietia ewie no Mira miso ebru Adaroma Presbyterian Church of Ghana any edum branch ne dey omude o ma hye omoyam ne omugina wanim hayi di kan omu se omu no ba be dia de no ma fa kwanya so adawase mre kakra ni Adaroma obesra omu asore wo di kan po ehira omu ama omu sika dwuma na omu di fom aso da ho na anu aba yen so eno so sika wo sa de ma omu sabe na nyesika kuma asida kese eno mu de ma ho omu ani nti Adaroma asore da omu sie no aka akra bi na omu atimi aye awie omu so mu fo asida di a enye omu do ase papa papa Adaroma omu se Presbyterian asore eba oman mu ha afi mu bosume etoso nson da etoso aduonu nsia na enya wo ha mfie wo ha aduasa
Wadaroma yini nam nyeja. Una mom baby tinaye. Wadaroma unti no muti baby. Omuntimi ni ho bibia wa bra ye mebo amane. Omune makwanya so eyi wasutire ebrepam omzo mu de ho invitation card beba. The mreni dra wadaroma wa wakwa akose omu animonyam. Wadaroma mpanifo eka ho ba na odeda omu nyina di. No say omu ba yo mu kromosam drampa otu adua. Ensuo aye press before na nsuo mu ye adaka aduasa. Ensan hodo nyina wadaroma eka ho. Eno na onana nmu ba ya omso mu no edibedi ade ene. Otumfuo de masi papa. About the toss to the circle, so much on a brew. Obviously, we Momokoya and a basil so man is said and a basil so. Said they were don't brew. They are as well say no. Mokoya come out, Aqua Strano. I said maybe come and some Aqua Strano. Aqua Cushion and Munyamo, I don't brew. Two for the massy. Adara mo di twa to se o mbesre na o mabom pae so ama mo. Me ba cho be bom pae. Ye dia se da kese na ma wo ye wrade ne ahen kese. Ye hwe no monyam bebre e wona dey a krura. Asantemenra Otumfuo ene ewukude otena na konwa so ye nyina wa happy. Na yesre ne se enje kura na Yesu ye kai uwo ewodua no so no wu sorry mpai ne se matumi ni adom a ewo wu sorry ni owu mu enye ohene chefa erade mebom pai de no hya wonsa sre wo adom nhira ahoden bambo na kwantu nyina eya ne na nkọ ene na mra ogya na chi a eya ahwe na chi no nkometo na chi asomdwe mu. Erade me bom paye se obekoso adom no nyansa no ma enye bebre na onam so ebu asanteman oman mu ni wiase nyina nso mesram so owura sunsum wono ni bedi asie erade ni woni asie wona ne wono bekon ni wonko me bom paye esre ma ne yire ene ne ma ahemfo ahodo wono omo ye adwuma office ni nyina ka wo nyina ho na ma ensi onyi ni ameka ne se owura me di krowura na honhom ne kra ne nipadua hye wonsa hwe no so a ne ho ma asem bi ne da na koma sonso memre mu mfa hye odi animonyam e won ye owura Yesu owu ye osoro ya ote ase a wo sa ba bi onu dim amen. Nanano, Omiempre Presby and paying for ye. Yamping one way. Yamping Presby as of ye.
na Arima Farms Limited, Crops Research Institute, Asante Kingdom Development Foundation. Or here by Yahne, any do money or no